Menonani Appiah with the Bodika. Menonani a swap visitation. So the damage no, Tutu. Otumfuo yamamu nyina mwatena se ema mwakwaba ba Nyansapo TV so enne oboade adom wode adom abo adom so amaye aha aye Manhyia ahemfie na nanom atena nkonwa we Kumasi Traditional Council enne ensama hodo e wo de beto yewuranim na afei waso ano e de ama wo enne nso aye wo ho eti ehu behia sa amamra ne amanne ho da wura da Nyansapo ye bode kire mu no ne nso ye beba na yaba besi bibi nso akire mu oburu enti frɛ wonu bi na ka kire sɛ Nyansapofo omasabo omaba ahemfie ene nso aye no yebekɔ akodi mu nkomo yebehwɛ abakɔsama hodo etankuro no ho achi a ene wo mo ba bɛyɛ saa nso aye no eti nso kanye ho ne nedwumadie no enkoso afei no akire no nsam kakra wo ho de yɛde ne nyina bɛbɔ ma yɛ no koro na yɛde amamo medi di aso na ba Kofi Mensa Abrampa Nyansapo TV so nie Gibre nene yansom yebisabre na nanom ene wo mo ye nsuaye ewo Manhyia ahemfie ha eye kodie mowire de hyebranti a ene nsuaye yi anasa didie yato no a na nanom ayi no ama obesua no onne mprempren wone ne papa nom ne sewanom na busuadom no nyina abeduru ha omo behwe atoto niema amamre ne amane kwan so ama nsuaye no etumi abaso motewa ha ohene mu akwaba ye bro apomboko de Kristo adom wana mne ne kase wadama woni abusampanyi kwabran fori mure aduana ade hyebusuha bodi ni biem mure aduana ade hyebusuha abusampanyi nim eno edi mu oduro ehia sem enkomo ne ebedie wo hene ewo kodie ofinso kwaso kodie ye ne kodie ene bohye aduman duamoa nti ewo afigya kwa abre asase so ndi kan mantemu mpo mantemu bia nanne da edikan a mobi ate din no ede na oni akorosi kuro no mu a wonhunu o wo mu a wahade adokotafo nko akoro we ayakuafo nko a modwumadi a modie ne de no kasem ni tete no de na ya nanam yekua na titru emu ma no so no kane Kumasi abontren so kajetia omne na eye aduane twoba hodo nyina na eye womo mira yenkomu ankasa edin na yeden na munyaaye usi ede mowire bwanse makoka mowire wada ma kire yemu yeden ne din munyaaye de ne si nti esa edin bai mowire no ye nananom eba betena sase no so na edua emu ewo ho nti wo se bia mu bia no eye ewura ha ewura na ye de ade ewura na ewura na ye baabi a nsuo etataya ewura kakra ewo mu nu nse baabi ona edua mu bia na saade ne bi ewo ho nti no na omo frɛ no emu wura ha na ebere kɔ bre so no na aye mowire na chese eye baabi bia da homum eti eno na ba ne san hwan mu na kotu din no ye nana Appiah kotoko a odi kan ena okoye na okotu din ono na Otumfuo ena se Tutu odi kan echichiri kru nu ma no na otu kru ni din mowire bonedini bi mowire meka papa no Appiah kotoko odikai ye na Appiah kotoko odikai krobia wona bakosem ebu ho obetimi a kire ni nchia wose ne efiri ha yakura ya yira bedi ha ene ye ba ye na asomasi wu ye na we beye ye mfa mfiri ho na mo wahene mu nchi ne hene no kwasem ne se na ye nanam wo da nchira krobia efre ni mfie nsa enti eho ena ebra na ena na se Tutu odikai otias okode nchira no aha enti no enam sa enti eho na ye nanam ewo good nebra obofro abanwa no ena ye nana ba ko
a friend Brimpoma. On any Appiah fee, Moheneba, more asif. Intino, on a warren. And then a namswa, a ma ye ninia bear man ninia kuma, a can home at the bar, can ye qua maya and in the Asante. Ye won't crobia woman free cocofu, a fair denture, a fair qua mine, young Shanasa, Mufri, a hen and Mufri, ye, Nanakura no de Moban or the Mufri hen and Moba hen and Mupia hen. Yan dear yan chinchini, if we say, and I'm say, na and I say to 2D kind. A teenager na overflow a benya a bra no offer a tell any share down. Now when him yan an abrimpoma intino yan an abrimpoma bar street na owareno inti enam say inti ninu no ma aka no ba no ya mane anko bunku na nifa obi say wo nua wa brichi na akọ ha wo mre intino ye ba be si ye nua panyini no so sanity afi yenhwe kronu anam wo no na ba bia anam wo ansa na opemso Osei to di kan eba no krobia wo konfo krobia wo bosom ye ni honkomo yo kronu na wo konfo ana kobiri bosom kobiri na ye bosom ewo na akonfo a no mo kan ho no emu bi na nsan obedi ade a asem na bedu wo hene nimu a obu ade ma ye no omo de na omu free den ono fa Appiah kotoko otoso miinu omu no free den kira kuro be frɛ no ntuom na omo beto a ye nananom ewo mfie nsa ho na omo tena ti omo wo ho na ye nanam bosom eyekobiri ni fa wo mo nti omo na akom ya nti tema ye nanam wo ba no omo kan ho ne ba ma ya miinu ya bosomfo na sefo omo so a ye nanam brimpoma a odi ka ba noma ye de obeware ana ebe ba nti no ye no matena a ye senua adomo ye yakomfo nti ebra ye na odi ade no bibi nti owro no ho no na ye nanam aka no dodo no aye nkremofo woni tuase nkremofo no nti ye na saa temu otek wo papa abusuan panyin sa no na abusuan panyin ko kutwumasi na woni abusuan na aka ne si agina na so mo fa yakomfo mu baako a woni am yakotoko toso miyu ma no bedi akonwa no nti ebra akonwa no toye no na yesesa na tede a yebegi ade na mo so mo ntiase ano mu nim se opemso na se ti otoso miyu onim bibia abusia Nyansapo TV so ne egusu edi nkomo ohene afei wo mo antiase wo mo so wo mo ntiase ana ntankese ba mu nti bepie yewura nim no so meti kuro no din no o de aye abone nkokwa me wa wo say friends Monwirehene emfie san asem ne ye kan 17 1600 ho asem ache efri bure e wonu abra na se tutu di kan be fra banwa no ne be pem sabri it's about 600 years ya na bibitisa ache krobia wo sunsun bi etechire ebitimi ka se kuro we de eduru benada ayenko afuom we de eduru da se ya ayenko na mo obi ne obi o mo wi ba nsu wo ho no na duru se benada yenkom nsu na de yenko bi da bi nsu ni kobiri bosom na de kobiri nsu ni de akora okay te bosom kobiri ni nsu akora na mo wogidie se obi komu a ede ne bese obi komu pen ma wo be kan de ohunu ye kire menti na bakosem de se obi komu ma mo se tete ho ne de penifo no kan asem to sa ede hu eto nso nti obi anye nemrante abai na agya ya yesi emfa hwe ho na mum so obi akwa ko bibidie obi ani ho a otu anamonsa ena nsuo no so mu nam no so ye nwe mu nwe nam no adwini o amane bledu na ukọ na obubu eto ana pan ogum na wo yese akrama bunse
adwena kɛseɛ kɛseɛ pa yɛma me hwɛ yɛ sɛ bia wo na wobubu agum a yɛma me sɛ hwɛ wobubu paano anaasɛ tɔ ne gu mu a na wayɛ akora maa bo sɛ baabi a ɔmo hyehyɛ biara na ɔmo di mirika ɔmo ba sɛ wogyina mu a ɔmo ba bɛtwa ho ahyia bebree wobɛtumi agyina mu wobɛgyina ɛyɛ bura kɛseɛ sɛ tadeɛ ɔhene yɛntoa so na ansa na yɛbɛsan aba paano bubu anaasɛ tɔ bubuo mu no mahunu sɛ ɔhene ba apagya hene waba mo nkyɛn ɔno nso ɛwɔ kan abusua no nokora todo wɔka abusua no ɔyɛ mogya mogya sɛ ɔyɛ mogya sɛ yɛka sɛ mogya a wohyɛ yɛka abusua a ɛnyɛ ne nyinaa na ɛyɛ mogya but wɔn deɛ ɔyɛ mogya sɛ ɔfiri ase ankasa yɛ nananom baako a wɔwɔ mmaa na wɔwɔ ɛfrɛ no sɛ mmarima no a bi ba ha sei no emu baako ase no nti wodeɛ no mɛka no sɛ akonnwa mu deɛ me nanano no na ɛbɛ fie a ɔyɛ me wɔfa ase na Kofo nso Kofo yɛ me wɔfa J Kofo yes former president yes ɔyɛ me wɔfa na tese nkɔmɔ a yɛdie ɛnhyɛ da nyɛ ketewa bi saa o saa ne pɛpɛpɛ ne tie mate ɛnkyɛ yɛbɛwie afei yɛmmra nsuo nim na yɛnhwɛ ntɔnkoro na yɛnsɔre afidie yi so mabubu agu ma mu ɔmawi ɔmo ba me na ho a na ɔmo betwam hyɛ ɔmo nyɛ me hwɛ ɔmo nyɛ hwee ɔmo nyɛ nso obi wɔ hɔ a na ɔmba ne bia ɔde ne ho bɔ pempem a na ɔmo ho yɛ mu nyanyanya na ɛni twam a ɔmo nyɛ hwee ɔmo nyɛ bibia paano nko an ɔmo de ne tɔm paano ne tɔd ko gu ma na ayɛ saa ɔmo bɛba bebree minim sɛ koro bia korabɔ ne wom wote bi pɛn sɛ nkwadaa bi ana wobi mpo akɔnsuo no ho nam na ɛbɛbɛ nti akɔdi agora ma bi a yɛtumi ka sɛ nsuo no akɔyi ne ho adi akyerɛ kɔmfo wɔ hɔ ana bibi saa ebiansi mo ho nkora deɛ no ɔmo yɛ ebiansi no je no kura wo mu ni sɛ tete hɔ ne nipa suradeɛ me ne nipa suradeɛ nti sɛ nananom ka bibi to hɔ a obia esuro ti omuso onim sɛ obusa bibi bɛyɛ dɛ ɛbɛto ebi sukura na bibi ansi na ja ne mai die enkɔ hɔ ɔbɛkɔ hɔ nti sɛ ɔmo na bibi a yehunu wɔ ha ɔmo hunu so saa ne te mo bonton bɛ aduana atwa abrade obu kai wɔ momra ne ɔkraman ana tibja ɔhene ɛna dwumadie no dɔɔso ma memfa wo nsa ha na ɛbrɛ sɛmu no ɛnɛ yi nsuayɛ wɔ hɔ mo na mbɛyɛ nsuayɛ no ɛnɛ yɛ ne nsuayɛ atɔ mfie sɛ ni mfie aduanan num dabi odiadeɛ mfie aduanan num but ɛtɔ yɛ die mfie num ni 5 years makora ɔhene chi yakora chi abibia wi ma yɛni deɛ mode no bɛsua no nkɔmmɔ kakra ɛdeɛ na mahu no yɛsɛ woba fie bi mu na wobɛyi wo de adefo anaa wobɛyi obi ama wabɛdi adeɛ a ɛhwɛ nneɛma ahodoɔ bi wɔ ne ho yɛtumi ka sɛ de hyebranteɛ wei deɛ ɔsɛ fata nti na mebisa sɛ deɛ na wohunu wɔ ne ho no yɛmehu no ɔno sɛ ɔdwo ɔnyansa ɛna already no sie no Otumfuo Sarpong no ɔyɛ ne benkum hene de watetena ma onim amammerɛ ankasa nti hwɛm nam saa ne teɛ deɛ a ɛneɛ mede bɛma no na mene mmaa no nyinaa ne abusua no sie gyina nti yɛgyidi sɛ ɔbɛtumi yɛde ahyɛ ne nsa nti saa ne te pɛpɛpɛ obu ho adedi brɛma na mfie kakra bi ana nna kakra bi no wasesa wogyidi sɛ bɛtumi asi menyɛ sure menyinni ɛne ogyidi efu menyinni wonsa wono obi san a menya abusua mpanyin kɛkɛ me saa yɛ sɔfo bishop and apostle me sɛ bishop asɛ man kan bɛka sɛ me tra bishop reverend no de enti me reverend minister enti no me ni san no yɛ hu bibia sua bibi sɔfo ni asɔfo ɛne fampa yɛ ta na chi bibia bɛyɛ fa odi ni bi mu adaruma yɛ fra me dindi abusua panyin kwabra fori aduana mowre aduana ade hye busua no me na me yɛ abusua panyin yɛda ase me so me da mase abusua mowre abusua panyin ɛne ɛne ne di nkɔmɔ no kɔdeɛ na uduru hɔ a wode opa bisa sɛ opa mowre
obia bɛkyerɛw yɛne na di nkɔmɔ afa kuro no abakɔsɛm ho afei nananom sunsum ahodo ɛtɛkyire ɛne atena nkonnwa aba kɔ wohunu so wɔbobɔ firi wa ma akɔ akɔsi sɛ Otumfuo Appiah ɔkora ba wɔn nkyɛn a ɛkyerɛ sɛ ofiri abusua nim yɛwura kɔfɔ nso na se enie na kyerɛ sɛ ne nkɔmɔ a yɛdi yɛ ne mu oduru oyɛ ɔdehye a yɛ asua mammerɛ wonni mu abisa wonni mu nso na wonte ase ya penhunu mu medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa yɛgusua wɔ Manhyia ahemfie ɛne dwumadie Kumasi Traditional Council wɔn mo asetena na Europe so wɔtena dwam na wɔtie nsɛm ahodo ɛhɔ ama nsu ayato aso no ɛho nkɔmɔ ɛne yɛgusua de so mu Nyansapo TV so ne yɛbɛhyia Momlamachi kwamuna Turachani kuti ama kiwa umushi sembai yewa na dawo ya buso film ade asemma Ebenezer ni ba for to ke na da ni panto asiya ni bia se oda ni na buto ni ni se ba na so so Monsieur le Président, vous pensez, vous voulez qu'on après le bail, on a votre revue. Votre revue, vous savez, à dire c'est le open room. On a demain, on a étoilé, et bail, papa, il nous a dit, on est déchiré. Donc, on transit, là vous openez du pas. Vous openez du pas, avant de dire non, on va venir pour nous. Et bail, on a dit, attire que non, papa, il nous pour le nom. Et dit, à propos de tout, on est. Ana sabu zo penye nse papa penye no hudu no dia mama kwa manyama bachele de no mo kuma kuna sofo no mai de ka pepe na no no bachele no ana yesa se budo ba tem sabi bia ba na no basu so ama no wada we bi no so de kwa sa tena ko tin ano ma be tina ye so mo ana ye be ko ma na ka che no ma be tina ye sa ba ni sa za de se so mo na mo ye was all by but so home. No one could see pepper your Jamano. Young or says I be honorary and not I know said the one of a very young come by the winter's my age. No one of us will be no. Say what to do with it. Also, I don't know what I can tu m'as quand on a on va Zoom tu as déjà tu dois mobile on va nous dire que nous mettons ça on va match pour dit on de son c'est comme une pourquoi on a comme ça là j'ai dit c'est vous voyez assez bien avant de passer au tu dis c'est comme ça ça n'est pas dire on a où non non so by pẹ̀sẹ̀ kwai na transfer na yura àwọn fẹ́ sọ transfer àwọn ọ̀dọ́ wọ́n dẹ̀ wọ́n kọ̀ fọ́ ọdẹ àmà nọ lẹ́sẹ̀ bí ìdí ẹ̀jẹ̀ bẹ́ẹ̀ wí pẹ̀jọ. Yo, we don't carry the CBR, remember? Zero trust. It's one with the Silmano. So you are the master of Rano for Kofi, or coming with your own. That's a bit of Munya, more about them. I don't know. Was all that far, but one national side. Nobody was asking now, you're fine, CBT. They are few Kumanin Sarpong. But then that's also a figure. There is a two. As they said, the people Kumanin Sarpong.
Number 2 Biara, and Ebra. Could there be a good idea? I don't know how many years, and they will come with this match. You are not creating an original. Adiase, Appiah, and the Tutu. And then, we saw the local know about the council. One 7 years before, Sika Baye, answer. Don't come here. Buy out the chief was rural. Maybe job on the Bidaba. So, you are and the buy. And you are the master of war. You are master of Tanamusin or this night. Woman, you do deal with the river catch at for. And now, my soul. You will tell my soul. You be away from the Kudian Bukai. No one said, and then you will become the home. Before you are born, since I never born who they are, then you can see the union. To get somebody who said, I want to ma. But you don't know that you need to come who they are. There is also who papa. So do who need to be in the record. So on can be to let one be a living as I said, you know, my idea. Or no, you ma. Who saw was I not to come or to a show. Let's say not trepa. Betty, let's wait for Tupa. So, yes, sir. Little 2 fonta. Wasaji fogu nyakwaso, Asantehene trasine. Wasaji fogu nyakwaso, Asantehene trasine. Batakwanye trase, Brogane trasine. Batakwanye trase, Brogane trasine. Mema probe iti amumani kotokunye. Mema probe iti amumani kotokunye. Asantehene jantrochmo jamponunye. Asantehene jantrochmo jamponunye. Asantehene sesebo sumagite. Asantehene sesebo sumagite. Asantehene trasine. Asantehene trasine. Sechiche mimo diso. Sechiche mimo diso. Why never seduso supeni ya gaba kumazika pomaro. Why never seduso supeni ya gaba kumazika pomaro. Obina sebia kobe. Obina sebia kobe. Mana deli beba de mete trasine. Manu deli beba de mete trasine. Wasaji fogu nyakwasinye. Wasaji fogu nyakwasinye. Asantehene trasine. Asantehene trasine. Wogu beda to bela de mete kunyakwasi ajuna chemera. It's not too for that was a contact. Sir, men are really Appiah with the Golika. Men are really a swap president. Men are really the banker. Men are really for Tutu. Or some part men are not going to for this. Sarpong and me, Gyamfi Kumanin Sarpong, Ebenezer. Otumfuo, and Manhyia, I will share with him a good no crack. Just a man who da. So very anapa, over Manhyia, and you read and put a soup, never. So the damage you know, Tutu.
Ebusia yamamunyina makwa ba biam saba Nyansapo kasamfonyine so mprempren na Gyamfi Kumanin ena wakoye ne so aye wi akire yewura Asantehene Otumfuo Osei tu abebio ne senti na nananom amamra ne amane kwa so no obetena se na afei nananom ato santene aba abema na akwaba wei efri se oye ohine fofra oba besum yewura Asantehene nananom ene sekadwa ne senti na ho behia se nananom bema ne bresio anom eti se wohunu se ehenkwafo ede eye kura ana afei eye kamia yese kuruwa kese bia ensuo gumu a na ni nyina ya mamra ne amane kwa so nananom ede eba bema nana Gyamfi Kumanin ya sese wasoi sa ohene omo ede bema na kwaba eti emprempren de watena se efiri bre yi konyina ba bia be hunu bia ne din dada no ana eda ne so no ena ne so bio ne mom ene de oye eye nana Gyamfi Kumanin na odimu sipi sita sabre de woni nananom ena eba bebu ne man eye more man enti se more adehye ehweye na fe nananom so hweye ne a na eye womo dehye brante ne wosai nana Gyamfi Kumanin woni na tena konya ena atena se sabre ya nananom a wo manhia yimfi abrempon womo ekwa koma no akwa aba ama ne bresio anu Nyansapo TV suni midin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa for sabre yewura Asantehene de otio krawre ne brawre ngoma so okonton kro wi abobrimbirim otia bunu ti abede ne ba bi odum onum so bin yewura Asantehene emprempren woni na bedwafo na nanom atena nkonya ya womo asori sabre yewura ma ne muso de na mamra ne amane kwan so na nanom na ene atenase a wotena yeti ensam ahodo na fe nananom anka ye nsuaye ma no no na ewo se o mane mo so enti wohunu se samanka ena esanso edi nanim biem abra osore ye no sesia de yewura atena se a wotena se no nananom o mane mo so woni ne feku ahodo nyina eno na nam so ma nana Gyamfi Kumanin oye ne nso ye wie ye na nananom be ma na kwa aba ma ne bresio nom ye ne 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 wie mu ano no enti se ohunu se ne nchen Otumfuo Appiah hene ana no ote ho nananom yesumu aburu yesumu adan emprempren de wo hene mu no ohene fofora enka nsuo nana Gyamfi Kumanin enti nananom yamamu nyina mu akwa babio aba Nyansapo so Ebusia sabre krowra yewura Otumfuo Osei tu ababio Asantehene wura ona mprempren wadru ha ne de hye wo ma na kwaba efri se we ye ohene foforo kra ohene mu na wonka nsuo na Gyamfi Kumanin emprempren ni wura Asantehene Otumfuo Osei Tutu ababio ena wadru ne nkyene a na nanom ama na kwaba ama ne bresua no awie na mamra ne amane kwan so no ewo se ni wura chia no na afei ohunu sampa waje na tumu aburu waje na tumu ason yewura Asantehene mo Appiah so ama kwan ma de hye ne na nanom atena nkonya eyi wo hene fafese enti abusia prempren yewura Asantehene Otumfuo Osei tu ababio mponinamboa ono ene onum so bin de otio krawra ne brawra ngoma so yewura Asantehene na sabre wadru ha nananom obema ne de hye akwaba
Nyansapo TV Suni. Mididi Asunaba Kofi Mensa. Abrampa. Enu achire no na nanom ye nsuaye de wodi mu tentema na se de nsuaye ye hunu se etwaguo no eye nana Gyamfi Kumanin ya wo Mowre ye kode Mowre ono no beso aye se eho hene enu achire no amamre ne amane kwa so na nanom koma na kwa aba ema ne bresio enom ye afe yewura Asantehene ote abono te abede one na nanom ne atena nkonwanka ye nso koye ekokoma na kwa aba gina tomu prekope sampa obesom ewo Manhyia ahemfie munim sa amamre ne amane kwa so no ye ma bresio mu akwa aba wia afe de di hobiem eyese na nanom ebeso wa pakan mu na afe yedi wachini krom afe mantamu anase Manhyia mantamu ha abusua na ne hini a wowo mu no amamre ne amane kwa so no kɔ na wakɔ akɔpiem sɛ de abakɔsam abusua pani eka kyerɛ ye no sɛ enu akyire no wo mo bɛkɔ na afe asɛde wo hobia wo mo ayɛ ɛno ɛne nyansapo yɛde ho amane ɛne mpempena de nyinaa ɛsom ɛnɛ enti yɛde mu saha yewura Otumfuo Otumfuo Osei tu abebio na nanom atena konyawo Asantehene mu ɛna afei na nanom atiasie na yenso yetiasie die totrobo nso tonsuo bo awia ma bisunye so ma de pa bi kiane a yebesa so ahia wo yefidie so midin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa sabre die yenyam nsemu wo na se yenyam ajeje mu eye nana Gyamfi Kumanin amamre ne amane akwa so wo se yeso ano enti kan ye ho na ye ne nananom a wo mo edi na chie ba ye abebebo ne chidom enso ano yemfa ne ntukrom yemfa ne nante kakra emo no so ne hini oyo hini foforo kra Nyansapo TV so ne abusua obade ya adom a yebesa nso ahia makra
na preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumonim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na mane yekese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam tefam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame